Hello. Daddy, opani nana mi tie wo pa. Me see ensuo, debi nka ensuo asem. Ensuo asem ho. MPP abai me to ensuo maaye. SOMPA. Ensuo na say ya ho ka be 20 million. Say ensuo na ka say. Na say abai ne tu bi ma mo na enso no asai. Na mu hia be ayi me fan say enesi ka na be 2000 Ghana cedis na mo de ayenye sa. Ana eto so miyenu so so. Baby ankwara na nam kostu no esikase bi da fa na bankore. So say enso so bridge na ya the force. Abi nuya na pa ye enso asai. Amankwara na kostu ko so eden. Enti ensamso na dansuo no so no eno so so asai. Eno so asai. Ana uba ufuri eno besu kwanta so abedu to try to come awo ba ya han enso bi so o e fa no besu enso ya pae check na e sam so enso ni nyina so asai ube se so wo aduane wo ha na fe wo de obetumi so na abetumi da ko jana de aka de ni nyina akakwa ana se wo ye kuani kura na se wo prabon na wodua mfudie no a ena mokwa na atete se mutimi mfa emma krokesie mu a eseye aha de body banche ni kete bo nie ni ho aduane bie ni ho afa bi ho awunya aduane bie ni ho afa kwadu kura de wasakwadu mu ne ade kwa de bonus nese mo hodie kwadu body banche aduane bia wodi ye yankasa efie aduane ye koye ebi wo prabon ho emu kwa de na asai kura emu kwa de sesi amino kasai so banya wo bi sesi anu opebe 50 acres land wo be twa ndu amoa the next year me metwa gina wa amamobi easy oh we nyina nkamadua mutimi de bakro kasie mu a ye betimi anya aduane ba efo no na egungura mu na e professor kwan ne nye bodia aya fanti ba ko anka ebi ade basa ba ko anka ube kufate kumase anantra ube to the best obi do ma best fanse 100 target no ya hase kwado 2 squad winya eso so wa esa pokwa ni ya to me muso se aduane ho odene nanso na aduane abusu wo prabon wa yentimi mfamra emma krokasi ya Areho. Paya nya and purugu kwa. Why na to? What tell you kwa hin wa be fa ko. Nana sesei wo kasai wo kasa wo SOMPA 106.5 FM Accra ha e na ba mu mpanifo nyina etie. Wadawuruma edi asem e na wo de beto empanifo e won kran ha anim ahaya nso na Jubilee House wo ye kind of Flagstaff House man panyina tena ye aha na no 64 years but they say we be ka to say mo ye ka to say 40 years kwa wunyi ni enama duadria me ye aso so say adua me ye e de saa be kwa nkoko ha obom kwa menya he ko ye aduma no a enti lesra epanimfo a say omudi ye so say omomani nko ya nam ka branch yasam nan tempo ti aduma nambe ya aduma wa abase wure mu abe ya aduma na plan so ka timi ko abobo ya timi mo na aduma me ya nam ye ne sei elsuo so be nyen super nam ali semina kwa ali na hu se elim ko won ko ache ayi kwa na me ya me nya mo nche bi ajale na se elsuo me ko fare he nti ya wo SOMPA ya de SOMPA ni fo ni to buke ya o mo elsuo sam ya kwa ya sam ya slom ya SOMPA mo ke be ti e ba to aso ana ya ma ba to ki eduma so bi ya o mo ni na ho no mo moye rabo de ya sama ya pa yo we nana mejiri se waka wo SOMPA 106.5 FM suidie amansan nyina ate abamu mpanifo ate wo mo behwe na wo mo aye ho adwuma na o ma ye ne se fata me ba ade won kwanye na me ma emenya ayi nana ye danse mo piafo
Yo nyamisha won so pa. Ye dan se wo oje yeso. Yo, ye ne caretaker a wo Prabon community na nakwa kudua. Ena ekasa meka wo se SOMPA 106.5 FM so Accra. Ena wutie kase boy efri SOMPA Accra no. Enam SOMPA 93.1 FM wo Kumase Ayiko 100.9 FM e wo Kumase. Adehye wo Paris France nso asom e wadam for radio. Takwafo ni ho agro wo SOMPA 101.1 FM. Takrade e SOMPA 103.3 FM Techimai. E SOMPA 106.1 FM Sunyane e SOMPA 98.9. Enwachi wo mo a wo mo nkranza som wo SOMPA 90.7 and a doma ya SOMPA 101.3 FM. Decoder so a SOMPA FM live and I will call your Facebook page any mia YouTube no so a demo ho Facebook no SOMPA 106.5 FM and de mo Facebook na me se munya problems kakra mo mudi achi Facebook no mo fanche na mo YouTube wo benya ye ho SOMPA FM live ni nyina ye wi ane abone bede e de akono no eti wo ma won 9 pabo ahye no na wutingu ye mane wig na e mema no nso so eyie no na wo kai se wo se no nso ogu wanu mu no ono na de wonam ono so so de wo hia ya de ba ko pe mane Yans toothpaste ene ne brush na won fantwitwi ne se na Yans toothpaste ene ne brush na eye wo sinyi ye wo total care no e wo ho ye wo hair band so e wo ho ene no achi no nso no ye san so e wo whitening no eno adwuma ebo no enya sam ketewa kura na wodi wusinni na wodi wanum ni na wodi utachremani a ema wutimi dia kokoduro sete sa kosuago aboaje eti bomodin anse Leicester Ghana Limited Yans toothpaste ene ne brush no eno ena wodi be adwuma wo mo nkran wo mo Kumase wo mo nyina botwi ene trada efre number yi eye ho adwuma se wo nkran a na wafre 050 1619588 050 1619588 and 050 1390333 uchiwono se wa ma me ansha wonam na wachia no a ase wachia wo pano nkrofo beka sese bi wakwaye woto ba mi hu be ma waye ne toda but sciatica nti ye beka che wo se waye woto sciatica no a wonfa ma 21st clinic e me yenye hu adwuma ma wo no me se ye beka che wo se waye woto every say wotu asentini ne chance ese etutu wo no wonam a ne wo putu sei wo wontimi ntina se ye omo ye omo to no omo na omo koye ba ne aka chom se mentena se for 1 month eti unhia ne bia ne wo gina ho na gina ho yi nya bibia ne to na ye kuro eti wontimi ntina se obi na nhwehwe anim wo ha se de nkofo keka na omo hu se wakoye ne to no hyeda e de force tena se wo de ne to ba wo chia ne to no e na ne to ba ko na ye kese asen ba ko eti achia enti won hwa sciatica no a aye wo no afa to ase afa wosiremu no saa na nkrofo hu on bebo udonkomi se eye wakọ akoye surgery se bem na ka mimi hu e ma kura ye omoto a eno kura ye mpene mema omo ye omoto adenti anyawa eye yare ne efre ne sciatica no e na aye wo saa enti bra 21st clinic ne enhwe ma wo na enti ne yentintin watimi di akokoduru atanse wotina se obi abewu se wotu ne fake wotu ne your original but na me kan wan hwe yi a na asembia to tena se akokodrom eti mu amotena se na machia motena se na mayesei obi wa wada ontimi na yeya obi wa ada bia this wada na fuso efise na chi no oda wontimi kura 21st clinic aw ye sciatica expert eno no eti waba ama yesei ye to ase yare entini ni nyina watene ne kama enya no nko wofa baabi na adwodwo stroke nso omo ye ho adwuma eya yaresa ena sunya na ne regional hospital first gate edin hwanimu tachima ye wo OGN bank dan nimu enkranza ye ben children's park takwa ye ne roman stores edin hwanimu takrade eye fie kuma number 90 taxi station mu amowo brekum goso ene wo boase nyina ye wo ho 21st clinic sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ewo 0540 311 311 0540 311 311 na udemeka we say SOMPA 106.5 FM Leicester Ghana Limited Yans toothpaste and the brush enumre no numa pa mu kase ebo no na wutie ye home so ye ba ye de dia kanyina ebeto aso
yeshana and semna to a sono yentime and fama modia obetie bie wo mu no ene se wo de wani echiremu e wo bogo so ene ne mpotemu atasi driver bi court wa hyese won koda afiase efihia polepole dunum ne boni a wo yeye ene sei na yebeko Ghana mampani akache wo kire se assembly bia no wo benya 25 million Ghana cedis won de beye dey Supreme Court Judge ya waboni din so mehwemu asebe ya tenten ne ho nsebe fa ne ntampe fra no emu ba ko wono act no abanhwe na yempase area ne ya de diamond say US mampanyin Euro Donald Trump what say Iran nani Israel fon tokwa ku ampoma mene ohine ire mami epia yabuwa esia mabronya abrewatia enafe akosia ago aboaje afe yehwe na yemonwura ensem ne tutu ne srani abasa emfa emamo yehwe ensem na se ede free takwa circuit court ye no ewo atoye mantemo ene court no ekwo asetna Emma enam so kwaduboni chief superintendent Alex Odonko wojinemu ewo adakamo ebo kwadubi na ne nyina da ene se abrantie bi ya wanya mfinhia no be se aduonu mienu ho ya wotwi taxi driver bi na wotresa kwada wanya mfinhia dunum ena wokofefe no eye ne nyedoa wa bra kwada no wanfiri ni pemu antiase amfama no na sabe ya ye kasai Rafael Ajiri ya wanya mfinhia aduonu mienu ya no ho akoto ensensememu wotresa wa rough akwada ne se brampa chomisa minya nrum pempenso ya pesa odi mikodro no na wahwe ya akwada ne ntiase na wase ne me yeso bosom wei ene ne kwanfo na me ye bosom etisa wanye na wampre so ma me ne wanye bibidia ene 2 weeks na watwe mienu pepepepepe won ka tiasefo asase ho biem eno na akwada ne tiatia mu hubua kyekire ne nte no wosun yesu obi ama ne moa ena agili ede ne ye hanam ema ne se wonwura mu ho ada wo wie ye ya akwada ne ya toba ha no ena wasata bi akwada no ekoja ne kwan ewo no akasa ne fie akwada ne fie ena hum woduam ni kaje se okwaduo emika trom wokoye na panyimfo hwehwe na wo hu na akwada ne kwobo amane de ato no na dwobo so meda etoso enan ne mu ho no na nsanya wo hwe ya ene agiri na atwam akwada ne hu no no se boy me maame ne papa mumro da blante na wo ye menyado no wonie enam so okogina court ne owura ire ama hatia manu ya wono etire dwam no kyerese saa ensamone die we se na mamofo semwe no yenso so so nti onkotwe da bon prechi prison fie pole dunum na wasa ye adwumaden e de atache ofiri mu fie a wonkoye saa de ne bi no so ebesa aye asua de e de ama fofura setire mu pobone no ehye wonum tirim yentoa ensam ne so ye to ansam ne so a na ye kwa kopie mu e Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na kache Ghana mampani Mahama e kire se 5 million Ghana cedis won sabeka ama mpuntujuma wo pe e wo potem no wo matimi dia ye. These policies are not abstract ideas. They require structure, coordination, and leadership to bring them to life at the district level. The 2024 budget statement outlines our financing strategy and clarifies that decentralized development is our priority. We've committed 80% of the District Assembly's Common Fund to MMDAs this year to ensure that each assembly is resourced to meet its people's demands. Every assembly, from the least, even the least, the smallest assembly, will receive not less than 25 million cedis this year. These resources are to be applied in ways that reflect local priorities and medium-term development plans. Let me emphasize, our programs are not imposed by Accra. They must be domesticated, contextualized, and executed in collaboration with your people and your communities. Abusiani ati Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama. Na we ye pe eno de kakra eto so no chese enche bia enimanimu ada ni achiri kra no MMDS ni nyina ne fansho mutrim se womu yen cheda endpoint wo say bia ya cheda mampani abodi eno nti wo ba mampani ne bo medi nti obi anka mehwe ebe kakra no sade abanda da no mpo share consensus no asia wono so abai ye beto MMDS ni nyina so aba eno nti wo ya abankra chepani a fashe otim se ontra ho afebo MMD to have your category of political officers elected. So you may be the last dinosaurs who went through elections. Enti adansie bia wo ho we achinye bia ni hu se Ghana for per se
one more aban cratch and penny for no wine to and swabber. And no intimuna mokram be chat to okra, yeah, better moswaba. Intimum fancy with him, sir. Way a Ghana man penny, His Excellency John Dramani Mahama. Na ye free executive no na ye call legislature na ye wuram na judiciary na ye de nyina aba. And na shebedwam ye wo the appointment committee of parliament. A wo mo netena se na obi amampanyi bebo ne paso o mesom no na wo mo atoto na no. Na Supreme Court Justice nominee Hafisata Amaleroba okopie wo mo anim e mo toto na no se de amampanyi ni abo ne din se wo mesom no. Na eno no omubu bisa se wo ba pay. Na no no amampanyi se na so afo obo mo paso o mo nsom no. De friend asset declaration woman ko mo de entem etianam so mampanyi twe wo maso no enam ne kwan so enam ra kwan so pepepe. I believe that the Office of the President has decided to put in place some administrative procedures, and I do not see that there is a conflict with the duties of DRAG. Because if a public officer is reported as having contravened the law on filing of the necessary documents or declaring assets, DRAG would also be entitled to take its necessary action. So I do not think that there is a conflict between the two. We into onyi ni se what can ye any say a yadia Supreme Court one ewo hodo no egu wo enu nti na eye justices empanyifo ahodo temuafo ahodo ne panyifo a wodi dwuma ewo ho no wo sekire ekire empanyifo se wonhwe na adwuma ne senia esiso ni nti no apafo ni so wonfa justices for no edodo na emeka wo se beya won dwumadie no ebetimi akoso obasahare so no wo se eye how bia eda ho na ye pa no pomasi bread na so no se wo hwe mo pa no anipa dodo na asema wo ka seni atemuafo ahodo ye wo Supreme Court bata ho no edoso no wo ya ne wonum ayadwen no ti no ebra so sempanyifo behwe na wonum de eye okode aniwa edi akire na ma wo ntuma mpamirika so mbetwa atemuafo ahodo ye wo ho no so a in capping the number of Supreme Court judges, but I believe that we should not to do so until we resolve the issues that confront the Supreme Court, which require that numbers be increased. Because if we cap it and there is a justification for an increase, it would mean that would subject our constitution to constant amendment, and that will not be desirable. But if we are able to solve the problems at the Supreme Court, the backlogs, the various jurisdictions that it has, then we would have a fair idea of how many cases on a year-by-year basis would go to the Supreme Court, and then can have enough reason or basis to cap the numbers. Thank you, Honorable Chair. Nia yatin in Kane a justice Nafisata Amaleboba wano ena yaboni din se wan kwabo asebe ya Supreme Court dwumadie no ebetimi akoswe no ko remra hyebedwam nsem bia odi tu dwa no ena ye de amamo no na ma meti adwamu ya muguso etoto na no asem kase bi siye asem we siye ne se pani a ono etim se dwemtreni edema committee no a etoto na no pani a fa ne se Godwin Ahiafo wono wate adwamu na watimu oguso omone ne bom komo no no we kra de Bernard Ahiafo ena pani ono nso busabusa nsem ni bie onimnyamfo Alexander Kwame na afanyama aken wokobusa asem na asem wo busa aye no o pani behwe wo busa aye pe ena demtrene se na sa asem we di ase wo busa de daw na asa ne awde kwa ran asa ko merry go round bisa ne tibeya anka busa asem foforo na no na kofa argument kese pa ebeda wo montam a enam so e ma chese we kana we yaka e wo ha na bibia nso jese ne ma nsa da nko yie kura na odi yenko emrache bedwam ho na sane enkomo ne di kan koye e fa ye no yentie bibra be the accompanying risk of allowing a certain president to set the punishment for non-declaration of assets, particularly in the absence of an independent investigation or an independent body constituted for that purpose. What do you think are the constitutional risks? Honorable Minority Leader, is it not the same question that you are coming back to ask? Same question has been asked and answers provided. So for me, it is the same question that you are rephrasing. So the answer, you ask another question, please. Chairman, if you want to find a way to stop this vetting, I will yield to you. Stop what you are doing. The whole country is watching you. Stop what you are doing. Stop what you are doing. If you want us to fold up, I'm not here to debate with you. I'll fold
discharge her, let us go. If that's what you want to achieve, I've seen it all. So per se, o dear own person bebusa assembly mark, Namiano non co. Nasa, Niau yen, we are singing who. So, oh, yeah, bias, Alexander Afanamakano. Were we a pet? And was Sandy Cacracan was a one Casamuna to one. One Casamuna to one. On Bessie Bebusa, ya can't be Kumasinifa, ya can't be Francois, there be a damn finfi. Sadia now, so when ya. This drama, but whatever precedent, if not 4 years, 12 years, 20 years, it will come back and haunt this house. If you are strategically planning that a Supreme Court nominee should not go through this thing, so be it. But this question is not out of order. I am putting a question. Please pay attention to my question. Pay attention to my question. Pay attention to the question I'm asking. I'm not asking the same question. I've done research. I've worked overnight. I left this parliament, my office, at 12 a.m. Go back here at 6. I know what I am asking. I'm not saying the same thing. For the avoidance of doubt, I repeat my question. What are Honorable, I have a short response. Please respond. The public is not only watching me, it's watching all of us. And the jury will be out there. I cannot be intimidated by you. I'm a man with indomitable spirit. I still rule that the question has been asked. The nominee will not answer this question again. Pose another question. Media misusu se ompese bebusa asembiem nanso ya woye edi mfie petepete kra no a wiase nyina ba bedi ho adanse eno ano nso se da bi ne awoye nyina no self aggrandizement ya hwehwani mu entijai we ni ne yakoso ewo Yera Bernard ahiafo enafe Alexander Kwame na afanyama akentem na no nti yakwa ahoma no so ne ya ma ne boni ye oto ya nkrade free Ghana brase ojafie ye ne no akwa akobon komo no na ya chiritwe ewo ahoma no so na ne ya ma ajo Meji so mi ya dem. No hona mu tesan yo. Oba de dem. Ye de urade ase I hope say and punches ne bi anka de. Jo. Triumphoni kakra enanka sasetena no ne di kan won wie na se won wie nso a sen na tie fiti anopa no abesi sa abre woni wie ye nso a ba bi o maduru no boni nyina to fama tie foi. Mi ne ma member ya tini akonya we di mami enwumre na nti eneme kasai eyade a UK Foreign and Commonwealth Development Office any World Bank akasika some 1.6 million US dollars e the abesa parliament say woman here na adisue bia sese ne womu sua e fa mudumadi hu se de beboa wom na oversight responsibility tempo aban ye bibi Yama some like Sebejafo, no mudo many dear Shishim Besu Cosi, Tadiana, Omo Bayeno, Abai Yeno, Empo, Ebabo, my Ghana. Na a bear speaker so Sikaimu, no dab wafwaseno, or say, so Sikaya so 1.6 million US dollars. Ya imagine a name. A yadia only Bosume Makuma could do more 18 months at Yesiho. Now Omo the Bay capacity building, Ama MP. Abo mdumadiem na afe enyama bia esu omukwentent ni mo mu na omadwuma na empempi ya na Ghana kwa Washington DC a ye hunsi Ghana ye embassy ho no ye tumu na fo amienu eyade enne osoafo no ononyafo okujeto abrakwa ade amane babebo parliament nti e wotu sa na mo no na ode kyerese eyade ani kitase se dwimudie kankan ne poye koso ho pa ya ene watch say IT personnel ya efe no nyunya for Fred Kwatin yade a wono embassy mu a wotima wo ya adwuma boa Ghana no wono atene wo fititu edu wo baabi na this year kwaje visa dia ba o man mu abesia dia be hwe dia o man Ghana ye no wono de on charges bia to kwa wono no se so wa baba visa bia wo bo wa ma wo ye ho adwuma bia no o taado yes esika no wadi many from wahusu afibia no wonya 4.8 million US dollars which say eye krono na odi o man Ghana anamu ebo eno na nam so a o si baby eni gwase radio na fata Ghana eni ti o se wahwe se office of attorney general eni yoko opani emna kwebia e fato
say you're going to be fast to say, oh, till go Ghana who see, every sika and send a minister for works and housing. What business in Pena Pasto, what some like a for a bind 6 a year and lay what you go come. That is so pretty, and fast to ransom, and no, my Ghana, or see the Eddie kind of a blossom. That got us a more in your baby you. Ghana for baby your honey. And what you know, a baby, yes, woman. Not before she said you did church in Semudia, Yanni Brenny P. Bomadia, I for so quite a ho. When Yanka we say, Kate, now at money and near at the Atwas or Hawaii. Yeah, Abusia, Yamani Boni out and cry at the free Ghana, Rashabe Fee, Nana actually, and attending coming. Name Tonso, a yenina yenim as someone is see ewa Ghana ha, a brass office of the special prosecutor, Edikrata Eba Bontins, a former finance minister, Honorable Kenoforiata or Penacheno, or Yena Sembimun Shishimu, now the Krata Babontinia, what Chipapaya, Papa Impia Mada. It is Abasadia any what Nitia to say 1/3 man in Ghana. 1/3 man in Ghana, Honorable Kenoforiata. Now, Sansami, Honorable Kenoforiata lawyer for the Quadan court to say, Sansam Kranoa, a special prosecutor, dear to the teachers are wanted, no, anytime Kura one pesa. A court to no NC special prosecutor, quine. So one tron will be as online, you say, you say, why a 1/3 man, why a fugitive running from justice, and no, and woman pekura. Now, some no the court na human rights court no and woma ba to agu say finance minister some now former finance minister Honorable Kenoforiata asema wo pesa ni kwan say special prosecutor kase wo ye wanted no wo mo anye sa na sem no antum na application no wo mo abo to agu baby kura na special prosecutor say the ono kan say no papa no wo so wo mra na ye de niam bi allegation bi nsemfua bi ni nsemiye bi a anu ye hia yedi ababa to ne pono so a Honorable Kenoforiata wo pese obusa no wa afre no abono tare ana awai enu tro se ne Ghana fo ni wiase nyina momo na papa no tokro bi a wo hye biase wusie no anase kusi a wo hye bom ne emu ne wusie akopem so obepie enu tro no so de wanted no ebaaye ena Honorable Kenoforiata nso ede kodan court senka court no hye na sa wanted no yenyim firi ne so a wo mo nso anya ntum asabre de asem ye de akire de befiri mu ababie tiefo yenyima so emfirim Afeyin Remwe ewo National Identification Authority wenom ene mpanyefo ya wohwama e Ghana card wonsem no yensa etimia kana etimia boy asetena ne yabrabo ewo my Ghana asene ne wiase afa na babia na ene one friend central phone share mu won kramboponi mantama senam sayo so head of corporate affairs said the ma wonom Yera Williams and Poma Emmanuel Dallas one central for air casano and some do no and our day at Suja and Mubi ya waka yano and sa wo share juma ya 4 year would do on Juma and where Juma Kodi Mua. One cabes at 20% to be one farmer one now what resa one any sikasam a swap for Kwakosi Akunya ama ye kase wadi bibia tomo se enche sa kanwa behwe na wayi e de afri wo yenkotie yewura ampoma ensem a waka ye e de fa eye sa eka no ho na yewura wadaroma woti yenka yenye wa homa no so ma ye no wasene mu akwaba. Hello yewura ampoma. Hello me aba motonka Me do fo ya mu akwaba ya da wasenso ya enia na masia wana mo friends and phone share mo nsem dodo na na wodi tudwa yen sha sie free ha senom mo kire se eka bi ewo ho a mode modwuma yefo no na afi na abrewa yi poma kwam eno no na eyede e ben ka obetimi a kire mu kakra mani ada ho na da se no aba ma nche wati for anumere nse administration itwemu ansana new administration we ebana omo eye akatuemu entumu bi oham nchemu adienu 20% na ono sasie each year bi atedru bibi no na enema ba ko mienu bi nti na ebi akemu eti new administration yibaye yewura wisdom kokudeku eba anono management take decisions ekwan biara so no say itumi hwe na sa 20% akatuamu ntomo no itumi ede ma yadumarefo no eti mende okasai
finance minister ebra oye ne budget no o make provisions for a year 20% in the 2025 budget. Ebi owie ye no na was fa processes bi mu ansa na yetumi adrum mpempenso a yebetumi atua sika no e de ama adwumayefo no the call fair wages and salaries commission almost so many we can say omo awie on nkwata asemu nyina ama onatro kwata de akoma the finance ministry asat enwe nyumre no na finance minister na nsa akakrata no washe ye bosse de so waye bi obe ni tententem na let me ama controller and accountant general akwenya no ma ono etumi etia sika no de amagana NIA adwumayefo no timi no ka say de abrewa ayikuma kwan mu a enche bia no akatua mu ntumu a eyo ha mu aduno no abahete yon adwumayefo no account no na omososo akadwe amafide na yɛmfiri akatua no ho nsɛnsɛm na yɛntensim wɔ ha sɛnom NIA mode betu dwa sɛ kwanya aba bɛda wɔnti Ghana fo obi adamfa ne ho nhyɛm na Ghana card amoyɛ no obi a entimi ɛma ne nsanka ne deɛ wɔnom a bibi nti wɔn entimi anya bi obi wɔ hɔ ana ne mfie ne ndru sɛ ne bi a obetimi anya bi obi wɔ hɔ nso so ana akwantuo ne nneɛma bi nti no wɔntimi anya kwanya ɛma mo ka sɛ no akyi no wanhwɛ a sɛ obi de ayira bi a mo bɛgye ne sika kakra nsa na bi a mo atimi ayɛ foforɔ de ama no ne adeɛ akwakoto dwa sɛ na de mo offices ahodoɔ yɛ wɔ mensa ahodoɔ mu no wɔn mo ɛba bɛyɛ bi de ama ofoforo ni bi a wɔnom astate charge ama makasa wɔ ho bi ensɛm ani ɛkyerɛ yɛn yie sɛn ɛna asɛm ne city airport okay me aba me da se na me yɛ ka nyina ne sɛ afei na wo ma mepe Ghana card ni bi na okoyen district office here across the nation e free untua peku untua sempoa indi sa okọ district office bi na afei na okope Ghana card ni bi na obi jo sika se ma mepeku ana sempoa ansana ma ye card no e de amawa yesre Ghana for say obefre ahomatrofo 054 988 9525 054 988 9525 so ha ya woro matade na protocol interdiction I do mo fa disciplinary procedures mu ebubo mo a ye make sure say mbra no ene wo mo ebedie na ma memfa ukasa fidie so na mensre Ghana fo mpempi omo beye allegations say make why card no obi agimisika ba o frɛ na ba sɛ o me bia dance here na yentumi into sabi ase in free yen adwumakuo ni mu a na afi omo twetwe omo ho ye besre se betumi abel de Ghana magana yeye na yeyi saa ne ma afiri enwumakuo mu a ɛho behia sɛ so obi di obone a unya kukuduro na obe report na ugina mu kintin ama de say nipa no fa no kwan so se be ya be offense de e de ama fofora aka na enkomatwetwe ahodo de ekoso wo madwuma mi a yente ase no e na wode ato amane ne yemfiri na enkomabonum na afa yemfiri ani enkyere mu e wa Ministry of Youth Development and Empowerment wona akache wan kyerɛ sɛ adeɛ bi kwaso sɛsi ɛno nti wɔn atu onan ɛde atiam ɛne sɛ ukopie mu ɛwɔ National Service Authority wɔn akache a dwumadi a wɔn die titiri paa yɛ posting a wɔn yɛ ama wɔn mu a awie no wɔn ɛbɛ akɔgye ntete kakra akɔsoma ban no wɔn sɛ na yɛfa so aposti wɔn no wɔn hwɛ a ɛnneɛma mu na hɔ fine ɛno nti wɔn suspend system no a wɔn de yɛ posting no yɛfrɛ no Central Management System wɔn de tabono de ato so esan sɛ Central Management System yimpo no ɛmfa asɛmpapa koraa ɛmma ɛno nti wɔn totɔ ɛde asrɛ amansan nyinaa sɛ ebia na opese o log in ekwa system ne so na akoye mu adwuma kakra na nso hwe na ka sɛ ebia system down ana sɛ ebia fail ana oriempo na sɛ enkwa ɛno nkyerɛ sɛ ebia wo internet no na anya adwuma na emom panifo kyerɛ sɛ system no a wɔde yɛ posting no
one year the tabono de atoso kakra ebrepa mu no won bebie na bibia nso atimi akoyie pa ede amawo afeye remwe ewo eyebono epoye mantem na mansofo ya wono etua no wo ho eye onmonyafo Francis owusu entwi panyi ede atodwa se wo hwe mantem no emu a sane akuafo wonom so etempenten kwate ahesuo enkrane awowo wonom ehyiahia nanso ni nyina mu no eto da bia na eye fulani fo dodo na no wonom etimi edi wonom ayawe wasa kwan bi so se bia fulani ni no de nantwie no akwa nkofo ne ma ne ade no se ya na ha dwen enam sa yo so mampanyifo to ho anamon ne yese adwumowe no eda yete ede frini wura no onmonyafo Francis ni nsemu nkyeremu ya esiase no yenkonkotie bimra ye pese the whole blue east yetimi nya baabi anka nantwie bebetena na hoye ya make sure say nsuo ya ho wura ya ho that is obey say irrigation project ama me ankasa kra ma tusu anamon ama minimura minister Greg eso so atwetwe ho komo kakra na pemi intelligence trese asase bi kwaye ready ankentampo a wono he yede be cattle ranch sa cattle ranch ene sababi a nantwie no bebetena tabonko say amanfo no ma na Francis ne sam no wan pemwada wo kire say Yesu Kristo wono waya agenkwa prekope na yase onyankopɔ akra be ya bibi na watimi age nipa nkwa wa de fa nipa so enam sayo so amasedam rampimo siedu na nsennesefo en midwife fo ya wonom ete atuen ye ne wosa asa wachi ekwakwa ye adwuma no wogina sa akwanya wonya ye no so ede aseda ema wonom tisere wonom sa da Roma ne ebesie bia na no ne anu ya na beka aboso aka asem ninte no ne esi ye no omunhwe na ebi ensi bi ensanse nipa nkwa de ehwera wontimi ensa emfa mabiem institution and as organization be any condition of service pebe condition of service but the ben semba out fortunately minister for health ni be shia adin komo bebre em say be demands there unyina huni mu asem dada minister so aka na be betimi aye sese dia akoma ato akoma mu asundua ba ni enuanom nurse for se be ba adwuma em say strike ba ya na how he doso say be obi be fa ne car afri community bi mu say roba district abeja yarehwe obe bana nurses akos and so one for your cost inconvenience within the wounds so eba disambre ya but the strike activities nyina ba famu na se de muso mejira ban na mu na mada nurses for ase se ba ya de pa yi na minim sa sembia nso ayewura his excellency akan so obotu so na mo Bono apoya mantan so for Monyafo Francis Owusu entwi na de hyimanma yekotie nui. Ye to kasebo no so meka wo se SOMPA 106.5 FM Accra na wutie kasebo ye nam affiliate radio stations ahodo ititu SOMPA 93.1 FM I know ewo Kumasi. Enche no mampani His Excellency John Dramani Mahama editu dwa se ye ba beche sanitary pass edi ama enkwada na suku nkwada wo mo junior high school ni senior high school ahodo enkwada ne de wo nyina kasa sanitary pad ba ko pe no mo pe eye secure sanitary pads na asemda aban krata edi aba bonten ene se Ghana ban a wo mampani His Excellency John Dramani Mahama dano no wo mo se sanitary pad no wo mo nkra mfra mo no ne mfa maha eye de ye proudly made in Ghana and aban so obeche aban say sanitary pass na wo che no enyu omo makofa free China ni Dubai ni Turkey no ene ye ba betam ye de betisika ne asesa dollars dia koto ne ye abeche nkwada no eye sanitary pass ye no Ghana nko aban dia ba no exclusively eye local manufacturers ene ye de bema wo mo eye Ghana for mo ye sanitary pad nko a ene ye de bema na SOMPA kase bonso asisu dia se ene ye Felix Kwatchofo su ni mampanyini mo ncha nenso se eye secure sanitary pass every say no eye proudly made in Ghana state of the art technology and it is a more chedia way and as a moche. Now no chem se mampanyi ahye Minister of Education was one for sure ngomesua so say sanitary pass ni nara a free sanitary pass policy ni de aba no enye obi say procured locally ye ton wo haya no import wo mo de aboso no import whatsoever. Say ye shese bia ye kwa sanitary pad ya ba wo bra ye secure sanitary pad wo Ghana ha na no na free sanitary pad policy aban dia bai wo mu chem se wo mu manakonam ne bedrum rebi kra no aban be hwese ye beti companies ahodo a wo mu ankasa no ebe ye sanitary pad ni bi ebi kra prison
yɛbɛma ɔmo ayɛ bi na ɔmo nso de support na ɔmo de atɛkyire ama biribi akɔso de ɛtɔ so biem Minister of Education Honorable Haruna Idris nso wɔn ahyɛ na mo de sika 7 million Ghana cedis ato nkyɛn sɛ persons with disability more tertiary level wɔn sɛ bi wɔn de dem ɔmo sukuu ntoasoɔ no yɛbɛhyɛ na sankoda na yɛtuo mu sukuu fees ama wɔn na ma wɔn nya ahotosoɔ ne anigyeɛ ayɛ wɔn ho de akɔ school na saa krataa a government spokesperson ɛde aba abɔnten Felix Kwachofo so ne deɛ wɔbɛsi so dua sɛ ɛyɛ free sanitary pad policy ne yɛde aba no ɛyɛ proudly made in Ghana sanitary pads nko a ɛne yɛde bɛma nkwadaa no a sompa kaseɛ bɔ nso ɛkamfo de ama aban sɛ sanitary pad baako a yɛayɛ no wɔ Ghana ha proudly made in Ghana secure sanitary pads and no ne Ghana ha this state of the art technology na yenti nkwadaa no nyinaa se period ne ɔmo paa secure sanitary pads make us a kasebo wutie wa SOMPA 106.5 FM Accra a ema aketuapa Leicester Ghana Limited a omode ya toothpaste and the brush abedwa so a wude chicho se ya wo see no wo mo na ebo ye chidom 21st clinic a omo ye sciatica originator peseta na commandant ne researcher ne ade no wo mo ka ho Hajia special local foods wo mo nso bo ye chidom na ema no num pam mu kasebo edi mo na ye home so ye ba ye de dia kanyina ebeto so Medo Edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfim me biem na wo hwasa me se ayefita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi enti na wo see fe na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and the yas total care gel toothpaste and then the brush abusuan chamfa se wo peduduo tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababua endpoint homeopathy clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demu fua Kweku minim se wa ye hye me kra manane na so ebony show ho a embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et on les vieux mis à condom. Les condoms mouillés, then it's not on but double dose got as a condom. C'est les dovia mais bon. GACC womo na eka say won kire say ebra na wiedu say aban betimi aboa pa na anti money laundering act no yetimi aka ho asem ne aye ne yie ne yetimi de aboa pa ama se ne amanfo efa sebu akwan so wi o man sika
wɔn fa sɛ bu akwan so twetwe manfoɔ sika no yɛkye wɔn amra no ɛne wɔn adi paa mpanimfoɔ kyerɛ sɛ saa deɛ wɔyɛ a ɛrekɔ soɔ no ɛha adwene paa wohwɛ na akɔbu nkɔmpɔ na akɔ akyi kakra a mprempren yɛ mpo bɛyɛ sɛ sika bɔtene 5 million Ghana cedis ɛna asɛ yɛde asukɔtwe adaka yɛde afa ho yɛde asukɔtwe ato so koraa kyɛ sɛ yɛfrizi no ne nyinaa yɛ anti money laundering crackdown yɛ mpanimfoɔ ɛyɛ ne nyinaa emu ɛno na nam so ama mpanimfoɔ de saa deɛ wɔ nyinaa ɛde ato dwa na akɔpie mu ɛwɔ Ghana Anti-Corruption Coalition wɔn akakye a wɔn analyst baako a yɛfrɛ no sɛ Elvita Owusu wɔn na de nsɛm wɔ nyinaa to dwa ɛna wɔkyɛ sɛ ɛho bɛhia sɛ mprempren nea wɔsɛ aban no yɛ biara no ɔyɛ ne ntɛm na ne nam so ama kɔ adu nso atumi aba mu. $1,355 130 British pounds, 40 UAE dirhams, and then 10 euros. Abusiani a eti ye maame Elvita Owusu na wakasa wie yepe na pani ba ko akọ special prosecutor ne office a one ye director of asset recovery and management your friend Albert Akrugu one also de kakra to aso no che sesesei sani empani nyina ka se empanifo a ya form adwuma mu titiri pa ne aban adwuma mu no eya wo mu declare wo asset no ebre na eni a eti ye your pani your friend Albert Akrugu one and a penny pa ya office of the special prosecutor or yet asset recovery management no asset one mu betimi pa hwenyame anim ne bonsamati ko ya kopie mu ewo Ashanti region and asa santimantem one na branch controller edema West African Examination Council no one o kire no kre ebra wo mo chi eye san panifo miensa we sei no na osom de o me yesua de pa edema obi bia aka we ye BC nkwadan totofifi wade mponi eye na amanfo bebre kire se o nkwadan ne sei no de yanka enya wan na wanya ne o betimi aye bia nanso teacherfo ni bia wo mo de kwahwe nsohwe ne so se won ya no woni twitwa ade komontene won di free hope no de kwa akodu ntuaso suku num nso na won so mo de ko ebewi ase no mo de adu kase num university ho no won ba ko na afi won ba abaya mpanifo wo man mu nanso emfaso so man nya won so no na yenya ero na pani akasa de fa won chese enye ebo man enu ntie nsu ade emfiri mu yenremu ewo nananom ehemfo wonom so ensemu na ababeto dwa Segamanche na konwa no ahenie ne ho mansotwe bia ma ne hum ne so ewo eye enkra hasenum nam sayo so ema dom ya wonom eye ahema mo ewo gamanche hasenum na na se gastate hasenum no wonom eche se enche homowo afahye no na eba so na wo hwe mansotwe ya ekọ adehikuo no anasa adehibusua no ekokuo ahodo we se mepene so we se mempene so no wose eya agensa bemu ewosa enkoso eni komu yeye wose ebama sumdwe buanso no wotimi enum ano enum sunti wonom afre ama eyese empanyifo hwe na kwan bia do obefoso ama komu ye atodwa no wontimi enyo na wode wani kiremu ewo oba ahima ya wono eti akonwa so edema adehye ya wono lante janwa ejaku dromo ya wotoso mienu na alamle no wono so asre wabra wode ensem we sei eto ensentrefo anim yenko na yentie sania ensem no esiko wieye. I believe that what is going on is a misunderstanding of sorts, and because we the Manyame and the Safanyame only want peace for our people. I mean, every year, almost every year around August, around Homowo, this kind of thing happens. And so because we want peace and we want continuous progress and development, that's the reason we held this press conference. And so I will say to my game, do not let anybody convince me ni afatu alo abe. That's not where we are at. On the Kentucky Echo True side, I can assure everybody there will be no violence. Homowo will go on peacefully, and I'm hoping that on his supposed opponent's side, he will recognize and acknowledge what truth is and let peace, development and progress reign in the beloved Ghana state. Nia yati de ken eyadna lamle dromo ya wono etoso mienu lante janwe ba hima ya wotua ho enono na ya toaso na ya free lanwe janwe no amunkomo yimu na afia de ani akire mu ewo VIP boss na afi oi boss no yakọ mu finfin no wan kire say every let's say 2 weeks to come 14 days pepe pentem no
Sa ukofro VIP anase ukofro oye boss ni bia ubetua na friend say maintenance levy e de ama wen na maintenance levy a ubetua no emu nkyeremu nie VIP for na afa oye boss for no wan say amanfo niema wo mo de be fro kai pa wo ma yi mu no kure ne say ese wan cars no enam so ma wan cars no say ego enso car no kura be ha na 2024 en wo mo register ye wo besi 2025 ma no ago no aba akokora na abrewa eno nam so nti da bia no wan cars si fitam da bia no wan cars ni gu fitam saa wo mo pese wo mo ye maintenance e wo cars ne ho nanso eba ne sa pe na akoye wo mo so kakra bi a wo mbenya no na no anu wo sande koye eba ne sa ha dwene wo bi so befro kai no a eda mo niema nyina wa twende abegum kai yi kwa na ehome se ya enu nti wo mo ka e de a kire se efri nne ya wate asemi 14 days beto so se kim okofro oe bus anasa ofro VIP a obetua kakra e de ama aban eno yentie se ne ye ne drobafuo ni bi bon komo no wo mo kire mu fae. Let me tell you, there are private companies here in Ghana, and such private companies use their own money to import vehicles. They are legally aware of their responsibilities. They pay the duties at the port, they pay the relevant taxes. It is not the responsibility of anybody to determine who charges what on such highways. It is competition and fair trading practices that determines the fare. So, nobody has attempted, no government has attempted to determine how much who should charge what. It is competition and fair trading. Any ITA, I drop for Nibi, and in fact, when you dry be one chest had the annual cost on the and yet in Timpany for some free home. Afei Remwe ewa Santemantemo na ahafuano South East Mesimo ena yakwa kodro sabronum eye kroba ko ehye nana ewo jawi eye kanija sehene ede ma de hye wa sabronum ho de afutu akọ ede ama esuafo ene mabunu se enubone num no won hwe enyina kwa emfemfiri wonsu ene won bemu esansa se hyase se ha wo nipadua won hwe wadwene kora no eho betimi atachima ama wahome bia tete ba ne saa na ekwa akọwie wo ewo bone mu wode nsami tujwa wabra sabronuma de hye binom egeka wo ho bo mo etimi esi dan kokro ya wase wode ma se be ya agana bia ho nsem ye ho akwatwe ede ama asuafo no wo ho ebetimi ate na eho so entimi enkwa achew emfama wonom na so me stress bebu no omu ye man no wane no red white no doso e so ne mani nyina so be aba bo ti sei obo ho asimi da papa sisa mi ni se ni pae ni red ni se so mo so to red no Abusia ni ayete ne kan ayekane jasehene edema adehye ya won mo sabronum krobako ye no ehye ahafoano South East Mesimo ewa Asante Mantemu nana ewajawu ena yete ne kan ne kasa no achi no ena krokrache metro assembly member ya wono so ewo ho ye redmonya for Mohammed Hassan wono so ese kakra ede trade manfo omunya ja abanya padia na wo pese obi a yese no me betu mo fu se eyesu dan papa o kwa mo no mu enya ade se ide nsa obi adu mra so kama obi na abanya padia o kwa se eyo omu anadia because eni aye ntoboa na aban no odi ye dwumadi nti wo se obi na abanya padia ma fili se wa wo toboa eni ade ye nti ba mu ya ko se be be ya o nti na jeje mu Emmanuel Basa. Area we eye assembly member Michelle Krokrache ya wono ewo sabronom ena yetie no ye renmonya for Mohammed Hassan ene din. Afe ye ntwabo sompo na ye nkwa amonone. Amonone nsem no area ye wote ye se ye de kakra ebre o se America mampani Donald Kwaku Trump. Wo kire se nyame ya adom na se Iran ni Israel fo ntokwai se wo moto antwa wo mo anyaye a wono ade ne ho bagim ene wasa anwumere ya wasa ne foforo aba wo kire se wogusu odwene ho se obekọ anase wonko wogusu odwene ho na emom empo na yire kura ne daketa so wonim ne obeye ehwono ani trim empani se emum wo so da ye pa na nso wo so a ya na ewo ne trim sa na ono so ne de ye no akwakoye na enum ho no ena Israel wo musu we de Iran mpo wo mu supreme leader ya oda ho ano Ayatollah Ali Khamenei wadi tujwa anu wacha se wo ma Trump 1-1 1-2 and 1-3
sɛ wɔnim na musuo mmɔ no na ɔyɛfoɔ yɛ no na ɔde ne ho kɔgye Israel ne Iran foɔ ntɔkwa mu na ɔkɔtaa Israel foɔ akyi sɛ ekim a asɛm kɛseɛ na ato no nam so mpo ɛma Trump nso ma no warning sɛ baabi a ɔhyɛ no a ɔyɛ safe no wɔn hyɛ hɔ din nanso wɔgu so toto ayampia yɛ nne mpo wɔgu so ɛto bɔmbu ne bi kɔ Israel ɔpɛ so kyerɛ sɛ baabi a Israel wɔn mu security defense de wɔn hɔ ɛne ne target ɛnam so ɛma nanso Israel foɔ ato bɔmbu ne bi akɔ Iran a wɔn mu so TV station kɛseɛ baako wɔ hɔ wɔn akɔ sɛ no ɛno na Trump se wɔn deɛ wɔbrɛbrɛbrɛbrɛ wɔta akyerɛ din ni ɔbɛyɛ deɛ wɔ ne tim na mmom sɛ Iran panin no ɔda ano no Ali wanto ne ho fo wɔno Trump wɔbɛtu ne fo Kasiebo no asi na ensama ye de sum wonumre yi de dwuma kotire bi ni se Ghana band de atodwa se Free Senior High School dwumedi e de eye adwuma ene nkwade wo mu free sanitary pad policy no ode aba no wo mo behwe se Ghana de sanitary pads ye ne Ghana no eno ene ye de be che nkwada no Takwa Circuit Court nso no kwa setena no wo de abrantie bia wanya fi hye aduonu mienu agiri akwakoto da bon project 15 years wankoye adwuma so entechiri Ghana man pani His Excellency John Dramani Mahama kyerɛ sɛ assembly bia na mensini bia no obi abenya 25 million Ghana cedis afi bia no dia yempuntu dwuma na Human Rights Court honorable Ken Oforiatta or your former finance minister den asem kodan say a special prosecutor den fa so a da bia wo de wanted ato na pampam no ko ma de nyimfiri ho na Human Rights Court no abato agu Ebusia sem no nadodo na eka ho na yede beso mo se Hotbite kase was SOMPA 106.5 FM Accra na sem no esan etwa ne ho efa santimentemo SOMPA 93.1 FM afeya yiko 100.9 so ekremo ewo ho a na wodi wani kyerem otachima na SOMPA 106.1 FM afen kranza 90.7 SOMPA 98.9 so ewo sunwane na domanso eye SOMPA 101.3 FM yeremu ewo takwa SOMPA 101.1 FM and atakra de SOMPA 103.3 FM Adamfopa Radio ewo Paris France ono so jinsemi toye e ma dihye ho aso etb the code na so na eye SOMPA FM live another SOMPA FM and na YouTube no eye SOMPA FM live Facebook no eye SOMPA 106.5 FM Accra na wodi wani kyeremo ewo www.sompaonline.com abefo kwan ne so no tuni ho utimi etie ye ewo ho na yemfa aseda Emma Leicester Company Limited ase aseda ne yedema wonu mesanse ebase ye po yese amana yese sutrema wo sere wo akokodrom te se de akosua ago aboaje wo tena se ne wasere ne wakasa akokodrom ete se de wo hene yire menema mi akosua ago ene obrempona na kwaku ampoma ye kasa ya na eye yas toothpaste ene yas toothbrush ena we hia gemei na ekobobi na etimi emo 0501 619-588 0501 619-588 anaso okumasi awode no 0501 390-338 na waje so 21st clinic one any sciatica originator the pace setter sciatica commandant and a one SIS sciatica researcher one sciatica healer and no to the sciatica yade no to ase 18 year free sisi achifa hokosi unase no e wo se twetwen wo se ya yase tutu wo what do I need chem na yetimi to ase se banchene ne ma e de ama 15 branches and ye wo gemai na etimi frɛ wo no bebia be wo no ye kyerɛ we e 0540 311 311 0540 311 311 another 249 311 311 and Nehajia or Bremposh Kwan or Sifiada and the special one ba and no ko mama ne how if fiada yet nina kwa ya country na yet me aqua di ne dodoana ewo won to say fufuo any abekwan katekwan papa bi ebunabunu anase light super da wo pe banku ene talapia ene hot pepper kama na se okro siu ena wo pe to zafe me say aduane bi ya wo pe nananom ebe ye ho ma wo afa hye ho ena wode wani ekwa akokire de aduane papa say ye to say ya prapransa say ye nuhu anase de be wo kwaji bi e de free wo say ye continental dishes no so ena wo pa de soja be na frɛ wo na kira kwan no
obehu no ewo hacho atomic kwan no so wo ben transition e fra no pa no watwe kosi se anwumre no watwe bepo apem no hajia ewo ho Facebook, YouTube, TikTok, Instagram waje ho aboso gia be 0246 359 921 0246 359 921 and 0535 484392. Hajia special local foods was say aduane pefie ene ho. We abusuafo na aha ene ye de kasebo no esie na ye na ye de somo ene numre yi eyeme akosia ago abowaje. Wo betimi afram yakosia nhira. Me me adult children. Ohine ire mami ekua yeboa esia mabronya abrewatia ena afei. Obrempon nana kwaku ampoma. We na ye gina we so na sorry si enkabo kakra bi wo ho brempon de beso so de amaye ye wie ya na prophet mango day watna say na what the third service no aba wo mo pom adwuma wo mo te taxi mo te trotro mo te wo kam wo bia nam kwanso wo kono wo bia te traffic mu aye tense no de wo de dwudwu no ho aye third service wo te live worship no na wo te doctrine papa na nakoma atone wo nkoduru fie no na onya ne daso de no wo kwa adwuma na ba mu obuo na wo ya toba ha obetie third service if a third service de wuntie wie no wo da wo beda from na de akokoduro asan sori wo channel pa asan e de akomunwuma so etikoso atie sompa 106.5 FM Accra.